Aha ɛyɛ Attention TV so ama obi bi akɔ aba a ɛmfa mmra so. Abusuafoɔ nim sɛ ha deɛ nsɛm a ɛkɔ so ɛwɔ Ghana man mu ha sei ɛna yɛde mu nkyerɛmu yie ɛma wote w'aso. Yɛ deɛ deɛ yɛ ɛɛ wankasa tie ɛnyɛ yɛn na yɛbɛka akyerɛ wo ahene na woahu sɛnea asɛm no mu yie ɛrekɔ. Na viral video bi a ɛbɛtɔ abɔnten a papa bi ɛrebo ne ba akwadaa no ɛɛ na ansa na yɛ yɛbɛkye no no ɛkame akɔyɛ sɛ ɔno ankasa ɛyɛ audio bi san so de bɛtɔ abɔnten a wɔakyim akyerɛ sɛ ɔno deɛ ɔmfa nea obi abɛyɛ ɛkame akɔyɛ sɛ obi ba akɔyɛ adeɛ na watea no na maame no aba wo sɛbe na wonni ba ɛne ɔba a ɔsɛ na wowɔ awo bi da ɛne ne na kyerɛ sɛ mpoa na otwa na kyerɛ sɛ papa yi ɔno ara ne ba na ɔbo no nti ɔmfa obiara ho na ɛno nso akɔnam so ama yɛakye no na yɛnkɔe na yɛnkɔtie before sɛ yɛbɛkye no no anaa aban nsa bɛka no no audio a wɔbɛyɛ de to abɔnten a ɛɛ yɛnka ne sɛ nsɛmtwerɛfoɔ bi so tena ase ɛbɛguo no. Yɛbɛsi bi a ɛba case o, me ba case o, medwene ho o. Shatta Wale ade so, wontumi o, wontumi o. Mani na sani mi namanda, la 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 samenda. Shatta Wale bizari di namanda. Yɛbɛsi bi a ɛba case o, me ba case o, medwene ho o. Shatta Wale ade so, wontumi o, wontumi o. Mani na sani mi namanda, la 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 samenda. Shatta Wale bizari di namanda. Video bi trende na mepɛ sɛ mema nkurɔfoɔ ɛba ne wɔn first word but dwɛn yɛn wɔ atenka facebook page sisi a ɛɛ papa panyini bi a wɔreboro akwadaa ɛmu sɛ akwadaa no wanya koraa bɛyɛ one and half years akwadaa no nya 2 years na menim adwene aba papa ne tirim sɛ akwadaa no sɛ wawia n'adeɛ o akwadaa kosa akwadaa deɛ aboro so yɛ ne ho aka wadeɛ ahwie wo nkwan agu anaa wadwo nso anaa wagya nana agu ne ho but ohia ma nipa bɔ dam. Mɛntumi anhwɛ video no ansi o. Okay, ma sɛ police statement sɛ ɔmo hwehwɛ ɔmo hwehwɛ nkurɔfo ko. 2000 Ghana cedi. Mepatɔ bebree kɔ na kɔhwɛ video no wɔ Atenka Facebook page sisi a. Sɛ wonim papa yi a wɔboro akwara yi a, wo de kɔ Facebook page sisi a na hwɛ ma me. Na me de mentumi nhwɛ because abadaye ɛnyɛ ne nana. Papa wei ɛbɛtumi ayɛ mental problem. Papa na bɔda. Ɛɛ nyansani bi anyɛ nea ɔyɛ no. Oh, ahokyerɛ ma nipa gyimi o. Ɔbɔ dam. Ɔbɔ dam ba wɔfa nyansani. Obi a n'adwene mu da hɔ nyɛ wei. Papa yi abufuo n'ani da hɔ. Abufuo abufuo abufuo. Na sɛdeɛ wasi bu akwadaa no. no obufu akwadaa no sɛn. Hwɛ Atenka Facebook page na hwɛ sɛ wonim papa yi ne baabi ko a. Dabere aduane ɔde asi wɔ so afirafuo mpo obedie no. Na akwadaa no akɔdi. Ayi. Oh na akwadaa ketewa yi di w'aduane. Oh wɔ wɔ hwɛ hwɛ adɛn. Ah Jesus. Ɔbaa bi nso yɛ bi saa ma apolisifoɔ akɔkye no na yɛ so wɔnkɔ dɛm 2 years. Me dɛ menim sɛ ɛyɛ ahokyerɛ. Hwɛ ahokyerɛ ba wɔ so na wɔn. Ohia yɛ adambɔ papa na ɔbɔ dam. Wɔn deɛ wɔbɔ dam deɛ wɔbɔ dam. Ohokyere wɔ awoboro nkwadaa worɔforɔfo menhu sikani a wɔbɔ ne ba puupuu da. Ah na wote su kura ofie hɔ. Wɔn wakɔ asikafoɔ fie ate saa akwadaa bi su ŋaŋaŋa. Wabra na to gye ne biribi ahɔ ɛde bɛ mu adie. Hwɛ sɛdeɛ wɔsi twa akwadaa naa na akwadaa ne esu ara na ɔtɔ fam a na wasan apagya no. Wɔn sɛ afe. Oh! Okum ɔwɔ anaa ɔboro nipa? Akwadaa no koraa hwɛ no. Atem akwadaa wɔ enyi a wɔbɛyɛ wikidi saa bi. Onya dɔ. Akwadaa no sua ne werɛ bɛfi. O saa. O sa. But ɛno ni problem na mewɔ no. Ade a kogan ka sɛ nipa na ɔtwa video no wabɔ dam kwaku yɛ kurom ha accident si na nipa ewu a ne yɛ twa video. Otwa wie ansa. Eti wo gyina hɔ na ee wobɛku no o wobɛku no o gyae wontumi nkɔgye akwadaa na. Wɔkɔgyee no na mmom otwa wie. Wotwa wie ansa. Wotwa no de aba social media so ama yɛahu sɛ deɛ ɛkɔ so wɔ baabi nie. Oh daabi daabi akosua saa deɛ no na ɛyɛ ma hi. Ɛnora mehunu sɛ akwadaa ketekete baako bi nso na akwadaa keteketekete wɔnom sɛ pepa no wasɔ no wɔnom sɛ deɛ na obi gyina hɔ na ɔma commentary wɔ ho na ɔtwa. Social media na ma nipa ɛbɔ dam gyimie. Ɛdɛn koraa na yɛgye wɔ saa social media yi ɛbaa yɛ so yi. Awerɛho awerɛho ɛyɛ Ghana deɛ. Ɛyɛ Ghana kwa na wɔka twi na wobɛpira no no wobɛpira no no sɛ ɛyɛ twi. Mumia kɔhwɛ akura ase ɛyɛ ɛyɛ akura ase. Ɛyɛ akura ase. Sɛ akora no akɔdi n'aduane. Oo akwala wei akosua wei w'aduane ahe na obetumi adi. Ɛnyɛ ɛnyɛ saa nso so a ne maame kɔ dwam na ɔde n'agya noɔ. Papa no yɛ amɔbra eti sɛ sɛ maame na wo ɔne na wo na yɛde n'agya no sɛ. Mɛ ɛsure sɛ ɔnoa ne ba. agya na nan na meka no oh Jesus wobɛyɛ kora na sɛbe sɛ wɔn sɛ ɔhyɛ diaper mumuyɔ de akwadaa na yɛ gu ho na sɛ sɛ wɔbo no papa no yɛn ti no na ɛmi dɛ sɛ Ghana police ɔmo ayɛ very smart akora wei deɛ ne yɛ hu sɛdeɛ nkora ne bi si sɔfa wɔ awofoɔ ankasa ankasa oh, nsɛm no ɛnu obi hu no mm. awofoɔ yi ohia ne ahokyerɛ mm. Eh, fa first word ne bra na yɛmfa. Ɔman ahokyerɛ baabi ɔman na ɔman panyin akufo ado na yɛ bibi fa ho na wokɔ yɛ ama yɛn nsa kora si fam high tension apa yɛ defend wo kora nyɛ yie ama ahokyerɛ aba wokɔ bank na wobɛhu sɛ deposit nkurɔfoɔ mfa bi nkɔ withdrawal withdrawal na wobɛhu sɛ ahokyerɛ aba kurom. 0302260184. Te saa bɛrima wei ɔbaa bi tumi da hɔ pagya ne nan ma no sɛ mpɛ sɛ mene wo. Oh, you see sɛ bɛrima no. Wa na suban wei adi so ɔbɛboro akwadaa sɛ bɛ gyimie mu sei. Abusua wo tie yɛ a wodɛ wokɔ atenka Facebook page a. Ɔyɛ wo gyini. Ɔyɛ gyini. Onipa bi oti bu akwadaa sɛ wada bibi adi da. Wicked power sɛ wo yɛ wo ba sei na wate asi ne so. Ɔno ane ba. Na wo si bi ei. Ah akwadaa yi si apaapa nti mi na ayɛ mi sɛ yie. But deɛ ɔtwaa video no na me deɛ wanyɛ adeɛ. Ɛwɔ so ɔno nso yɛkye no because anka wobɛtumi apata na wahwɛ me abo akwala keteketeke. Ah, papa. Ofori mese mese nkwadaa sɛ nea esi nkwadaa ne bi sɛ nea esi. Sɛ yɛ praye o, sɛ yɛ bere. Ɛwɔ nkurɔfoɔ nsɛm no enye obi hunu o. Wɔn mo ankasa ni ne wɔn nsensɛm ahokyerɛ nti. Mitumi te akwadaa watua ne kakaduro. Na mempɛ sɛ mɛba mu ba ma memmrɛ mu sei. Yɛretwa yɛretwa bɛrima no a yɛretwa deɛ ɔtwa pictures no adeɛ no soso no na yɛn nso so no yɛ social welfare system no yɛnhwɛ no yie. Ɛnyɛ ɔbaatan biara na ɛtumi tete ba. Wei hwee be yɛkye no a ɛsɛ sɛ yɛde no kɔto mu. Yɛde no kɔto mu a akwadaa no hwan na yɛde kɔ akɔgya no? Ɛno ne asɛm no. Seesei papa yi wokɔkyere no ato mu yi hwan na ɛbɛhwɛ akwadaa no? Yɛwɔ nkurɔfoɔ bi wɔ hɔ a yɛwɔ nkurɔfoɔ bi wɔ hɔ a wobɛhu sɛ wakɔ akɔwo na wakyekyere akwadaa no akɔ akɔto baabi ɛna adeɛ. Ɛdeɛn na yɛreyɛ? Hwɛ the number of nkwadaa a wɔgyinagyina kwan ho a wɔsrɛsrɛ adeɛ. It means sɛ in the next ten years no wankɔ school, wansua adwuma. How is the direction of this child going to go? Ɛyɛ 21st century armed robbers. Yɛ social yɛfrɛ ne sɛn? Intervention. Social welfare no. I'm telling you. I break it down. Wote ase sɛ ɛsɛ sɛ yɛn nyinaa me yɛwɔ nneɛma bi wɔ hɔ na yɛ taxi a ɛnha me. Sɛ yɛka sɛ one cedi ɛde epo ɛna saa nkwadaa nyinaa yɛde ma social welfare na akwadaa yɛbɛtumi ate no obɛnya proper education obɛnya aduane adi a yɛbɛtumi afiri yɛn hia mu atete yɛn nsa ase it is better than sɛ bi a wo drive na wode one cedi ato fam anaasɛ two cedi let's organize some of these things sɛdeɛ ɛbɛyɛ a obi nim sɛ yɛbɛtumi broni onim sɛ yɛbɛtumi agye me bɛ firi me nsam a ɔyɛ more disciplined about it. Wokae yɛbɛgye me bɛ firi me nsam nti ama yɛn nyinaa yɛ. Saa wobɛgye ne ba no koraa yɛ adom ma no. Ɛno koraa yɛ pɛ. Papa wei no yi. Ɛno nti na ahun sɛ sometimes no ho every child is the property of the state. That's right. Sɛ yɛ hu ne saa deɛ ne yɛ hu sɛ ɛno ne yɛ problem because we are not even committed to the properties of the state. Ebi ne bebrebe a mo aka yi obiara etwi bibi ɛno nti ɔno nso so ebi anka ɛsɛ sɛ anka yɛtete yɛ mo werɛ ase ɛboa ne ɛno na still no. Ɔwɔ ne papa nsam a yɛde nnua ɛboro no ɛku no. Listen, I have a, another video. It's more pathetic than this one. Ah, akwadaa bi ɔno deɛ. Ɔda pɛn mu. Ɔda awurade Christ. Esi Kenya ɔbaa ne agyɛle ne 2 years. Amumuyɔ kɔ so. Viral video a ɛbɛtɔ abɔnten a papa bi bɔɔ ne ba akwadaa mercilessly, yɛnka no sɛ awerɛhosɛm mu no, na ne nne na ɛkɔte de baeɛ, na ha na mede mo bɛsi m'akora.